nti eno ana eno enyume na ayedum gya no na ayedum ni wie no shop ba ko a wo de eyam meko egya no eka no carpentry shops be miensa egya no eka no na efie 3 bedroom bi nso wo no egya 2 bedrooms ni nti yetimi edum no sana medi kanka no na obia empra obia nso anhwe ne nkwa ewo egya no yare yaso tuto from no yenyane nti ese egya no start free mami bi ton gari ni beans ewo ho the friend go be ya ton bi ewo shops no ba ko anim na onwa beans no or the beans na ti jaso a onwa e na oja ho koye nti eno na etre ekose shops no e na ehye efie ne nso partially nti ho na ye hwehwe mu kakra ya ye ekire se egya no menyo ya no kre sambe hamatan no peno egina mu denden a bibia insu a wo bibia mu are nti odi je adi juma na wanya hwe kakra bi ekoso ade mu ana eheko ehye nso because bibia dry nti wan hwe ya within the shortest possible time everything ayeja kese nti de etu amanfo efutu kakra de amanfo no say wore odi je adi juma we ahwe yi de bia ye ka say o mu aduane agina ho eno aduane ni wie eja edi juma no dimokra na so wafi ho enra maame no ejina ho ehwe ejinu aduane ni wie edum jana enka ankofa oyene we ama ite beto amanfo fo say omunya ahwe yi obi je edi juma bi a omunya ahwe yi na ankofa asembia ambe ni okay as at 10:43 na edum jana kra Ebusia for DO3 Peter Adey wano ena yakasama for the madum jaju mekuo ne fanya no wa santimanta masenom ena wade ensemwese nyina to Sompa kase nim wa bra enne anopei Ghana fapim ya bo amalibia boga yenua bema watina dwamu anu ochinchim sia wa bra semwa esi ye eno anadwo wo sofo line bra yete se eye 3 bedroom flat efie etimi ahye ya chese carpentry shops makoma konso be semiensa ene nikanika wonom de ye makom bi etimi ehye ye nam so nteno na wonom ebisa eho ensem a W anase DO3 Peter Adey wade emu enchiremu de ma na abusua ya dane ebi echi ede amamono na ya bra YouTube Sompa TV YouTube na behwe eja no sede esi ahye no pena sesi asensi asa no abrase kakra na so no empanyifo se ya no ma ya hweye kwan ya mo amudi eja edi dwuma edwadifo na musoso soja no we ya se gabins gobe ye mebinom favorite na chese oja wa etimi ekoba ne sente no ya bra YouTube Sompa TV na bra behwe DO3 na futu a wode emma ye ne kokobo nsem no de esi ye ntia ama ode sansem no emma ye no wankasa ubehwa ya Sompa TV yentua ensem no so emfa emamom na ye bodwemu ewo Kumasi High Court na senya da na wode wani kiremu ewo Kuapa Koko Farmers Union a womo empanyimfo ni bi eyi wonom titenani metra president edema wonom Madam Fatima Ali se wono ankasa ketahye pro ye kankan drum die ebi afa ne nsase eni se wakwakofa ekuo ni sika bi ede akwakodi dwuma bi a wamoko na mane ntino wo fi se wese ni nyina na nya kwan paso ntino asem ne wom ekopie mu ewo Kumasi High Court na ene ye kasen no enura da wa abran panyimfo akotena asem no so biem no de omo de ba ye chichire ye ne ye nsaka bi a ye da chire di amamu no eni se Kumasi High Court wonom se Madam Fatima Ali ya wono ye president edema Kuapa Koko Farmers Union no enya ade a wadi boni bi anase dream bi atese de ne mpanyimfo ni bi ekaninti no wo mu hwe na wo mu sanfa na adwane ma no se be ya obetimi akwakoto ne dwumadie so na ne mra nim ni lawyer Amankwa wone Sompa kase etwetwe nkomo de asem ne tie ene enigide ya aba e wa asem die no achi Kuapa Koko Farmers Union amonek members ni bi efa akoti kwan bi se omo suspend omo president ya to aba eyi no abra ne bre enso ye maame no nimbo ne kura oye ya omo so omo yi no ebio nipa dodo no a ede omo nsa ehye krata ase omo yi no omo mmra mu no omo ni eho kwan so omo timi eye sa meeting ade ebroni ka se omo mfo omo koro ndi meeting no na chese enye mra kwan so ndi me de condemn court said di kan omo ni akwanya se omo timi yes a meeting no because the padodo obuso omo timi for omo korom no omo amfo omo korom ebio obo maame ne ko adu mama no
akwanya bia se omeyi na no sasam na mo kafa na ho na ye ne kure se nya ne kure ma me ne ti wa na ma police for say yeso wa ko wi eska no ska be na ma ko wi a papa ne kure wo mu je be sin ne bosom miensa ene ne omuntimi mfa bibia ma abonte eche se ma me we odi teku na se de odi simple yɛde saa nneɛma no nyinaa akɔda na court yɛkyerɛkyerɛ yɛ nsɛm no mu papa bi a ɔmode ne ka ho sɛ ɔka ho bi ɔmofɔ mu kɔrɔm papa yi ɛdi nse ɔwɔ krataa so ɛfrɛ no affidavit kyerɛ sɛ ɔne ɔmo nkɔyɛ meeting bi a ɛdɛ ɛkyerɛ saa nyinaa na court no keka bɔ mu a ɔse ɛkwan ɔmode fa maame no so no ɔmo ɛde suspended no ɔmamfa kwan papa so ɛyɛ kɔte kwan the court na abɔ saa nneɛma no nyinaa agu ama court say ade bia mo ayɛ anaso mo guso mo ya anaso mo ya bra na maame no mo so ma suspended no court no say ni nyina nso wabagu afi court no say maame no ye mfa ne gusi na konwa so say president Emma Kuyapa Cocoa Farmers Union and board chairperson Emma Kuyapa Cocoa Company Limited with the immediate effect. Lawyer Ivan Samankwa wano mranim ni ya wokogyina mu edema Madam Fatima Ali yana waye president edema Kuyapa Cocoa Farmers Union no ena wano so ne dia yekɔ ekotie ye abusua yenkɔ ensɛm foforo mu na yekɔ ahoma no so ye ne owura bright boama dodo na afani libia bogene na daka mu din na mede atodwa no wawa ahoma no so nte yenkɔ yenya ne nteye sa wode wani kyerɛ mu ewo ye kye ya Kumasi Girls Senior High School akwada bi a woje adesua ewo ho wakwa akɔfa ewuduro bi anase ade bi a ebetimi ekum no sɛ ye palazon sɛ ye de benyo na ne nyina mu no yesi wo bi entre ne bɔ ene ma no ekɔ wie saa yaw wote menka yesi de wo kwaten de wo gbaten de wo gyina waten ene ya tentrodo wo de bia no wankwa akɔgyina wasɛm no sɛn ena wo site ne fae yo ɔhene sɛ ne nkyerɛmu a akwalai eco school Kumasi Wesley Girls Senior High School. Sompa 93.1. Yeah. Dodo na so ne seki wegini wo kafo ya ye fikire ya. Na ne yake ne yesi ogina form 3 oye visual art igi. Na omo entity ne sese yesi akwala ne yobi a owo yare kakra ewo no so. Enti brown no eya na wofo anase de ka na se exiati okoko GB na odi akọ hospital yesi be me kakra ni every obe na je se okọ ni senior house mistress ono mo na kwakọ je kata na ka exiati no wanya bi na odi akọ hospital no ende ma senior house mistress no be ye dia no enya temketo ma se e de krachen aba be to no ende sa senior house mistress no a owo Kumasi Wesley Girls Senior High School what ye feature here papi na ye say bibi mu a na be me kakra ni akwada no ye say ne yafunu na e ka ne pa na tete wo wu ani ni nua no mu school fo ne di so no mo de ne ko ye senior house mistress so no na omwa ne bia omo kata na mo fa omo nua no enko hospital amani ye sa akwala no aso wo ye diebu dodo ono nko ade nko na da bia ya na ena me pezia na me qualify kwa nka koda no nka uwa nka owi nya ndunto bi na be mu a enti asa koda no e de ase ni trim anase ne head senior house mistress no e de ya koda no e de time bi koda no hu se ma me ne no ma me no hye ne so ma me ne ma na ni e wo school mo no mo na enu mu ne se be na watchi eni na kakra ni akoda no kra no enam sa keke a senior house mistress na dey to mu school e dey to mu school no we na gene say omu school blog to aso be abotai no enka o gina soro ehiri esifom say o hiri abato from to do a omu ki so fi se ma me no keke ne dodo na enye ne pese o yare na bibi o be kote o kwakote egia na obi akọ ayasa bia na se wakoma a doctor for afeni ta koda no class of school se bia bo sin nsa no be di o school hono mo a empenti be bo sin ye ne de obedi wo omo sick there e wo school hono mo na enra ene na nsa de na maame no ne ya no mo ye bi o mama kra mo wa makra me ya ma koda ne egia ta mana mfa nko hospital no akoda no
ɛyɛ n'adwene sɛ ɛneɛ ɔbɛnom awuduro na ɛneɛ wɔwu prɛko na senior house mistress no wɔagye n'ani so ɛno na ɛma ne kɔfa adeɛ fɛ ne sɛ parazone yi a yɛde sisi nneɛma ne adeade ɔkɔfa bi a wɔnomyɛ ɛma yɛsi ne nuanom binom a ɛwɔ ne nkyɛn na ehu nsa sɛ n'anum nyinaa asɛ ayɛ ahuro ɛna mpɛso a wɔte nyinaa no akɔ akɔyɛ ahuro nti na ne nuanom bi koraa no ne classmate no bi fii sɛ ɛyɛ ebi a milk bi ne wakɔ akɔnom no nti ekyɛ no mu sɛ deɛ wɔyɛ no ɛnyɛ milk no wanom nti ntɛmpara na yɛsɛ wɔn bɔ atukyafo no bi amane a wɔn ɛkɔpɛ ɔyɛ bi ɛde baayɛ ɛna ɛneɛ wɔn ɛde maa ne nom yɛ otimi fee kakra ɛna ntɛmpa so wɔn maa no so ɛde ne kɔɔ safo aban yɛ asabea yɛn tete ɛkra kyerɛ sɛ nnedie ɛne da dɔktafoɔ a wɔn hyɛ akwadaa no ɛtumi ɛdi saade no a n'awofoɔ akɔ akɔfa akwadaa no ɛde ne kɔ fie akɔ akɔhwɛ ne kakra ma akyire yi wɔn bɛkɔ na ɛne wɔn asaade no akɔ sukuu a wɔn ɛde akɔ nti saa deɛ wɔn a ɛkɔ so ɛwɔ sukuu hɔnom na wɔn kyerɛ sɛ ɛnyɛ mmerɛ edi kan yie ɛyi maame yɛsɛ nkwadaa no kyerɛ sɛ atɛkyɛ saa so wɔn wɔn ɛtwe kora ɛwɔ sukuu hɔnom a nneɛma pii no a ɛna ɛkɔ so ɛwɔ sukuu mu hɔnom yɛn tete kora ɛkyerɛ sɛ mmerɛ a ne classmates ne binom ne teacherfo ne bi wasi akwadaa no ɛde ne kɔɔ Tafo government hospital no doctors ne ti kora yɛ wɔn adwene sɛ wɔn rehwɛ akwadaa no fi so wɔn sɛ ɛyɛ criminal case a ɛwɔ sɛ apolitifoɔ ba mu ansa na sɔm bɛma kwan na sɛ wɔn doctors na de akwadaa no a wɔn asa akwadaa no n'agya yɛn tete ɛkyerɛ sɛ atenaeɛ a ɛhyɛ nwoma hyia ho nsɛnsɛm soɔ ɛne headmistress a ɔwɔ sukuu hɔnom ɛne mpanyinfo bi na ɔwɔ sukuu hɔnom ɛbɛɛ mu a doctors ne yɛ ne sɛ baabi ɛne wɔn nyɛ akwadaa no nkwansa na nea ɛwɔ akyire no wɔn bɛka a wɔn aka nti wɔyɛ nkɛkɛ a yɛtete ɛde firi ɛyɛ Wesley Girls Senior High School a ɛwɔ Kumasi Tafo ɛyɛ a wɔde kɔ Tafo ɛsie yɛ ne opposite wɔ no ɛyɛ sɛ wɔn senior house mistress baako akɛse a ɔde student baako fam nti no nka akwadaa no ɛnum awuduro a neka ɔnom poison a na nka oku ne ho afiri asase yi so ɛnyɛ adɔktafoɔ a ɛwɔ ɛyɛ Tafo government hospital ɛna ɛyɛ adomo anka akwadaa no ɛtu ne ho ɛde hyɛ saa senior house mistress na ɔwɔ ɛyɛ Kumasi Wesley Girls Senior High School ɛna ma sɛfi a wɔde ne ɛsɛ mu nkyɛn ho. Brian, wansa na abɛkɔ no wo hwehwɛ mu kakra wo yɛ no abɔfra no wo free baby na ba sukuu wɔ Asante Mantam ayɛ anasɛ ɔwɔ Asante Mantam kuropɔn mu ɛyɛ mentiti ɛkyerɛ sɛ ɔwɔ Asante Mantam ɛyɛ nti ba saa no na wofoɔ ɛna mu tutu Amerika yi wɔ maso kyerɛ a ɛgya ba kan ɔde ne ba kɔ sukuu a wɔtete bibi ato akwadaa no so anasɛ ne ba akɔ akɔnom poison a ɛnka oku ho wɔn etutu Amerika ɛkɔ Tafo government hospital hɔnom ɛgya wɔn duru hɔnom na deɛ wɔsɛ teacherfoɔ no yɛ biara no na teacherfoɔ no ayɛ ama doctorfoɔ ɛhyɛ ɛyɛ akwadaa no a yɛbɛtumi aka ne sɛ ɛnɛ yi deɛ doctors no wɔn discharge akwadaa no a awofoɔ no ɛde akwadaa no ɛkɔ fie na ne nyinaa akwadaa no nsɛm a ɔka nyinaa no ka de kyerɛ doctors no ɛne ne nuanom classmates bi so no ɛkɔnsɛn ne yɛ sɛ saa na ɛteɛ ɛyɛ sɛ senior house mistress no ɔwɔ Wesley Girls Senior High School Kumasi no akɛse ɔne akwadaa no ɔde akwadaa no fam ne korakye a asɛ ɔne akwadaa no akyi wɔ school hɔ nom no ɛna ɛkafo bi ma akwadaa no yɛ n'adwene sɛ ɔnom poison ɛku ne ho no yɛsɛ nyɛ saa akwadaa no nko ɛkyɛ sɛ nkwadaa no kyi na wɔ school mu hɔ nom a saa na maame no de wɔn fam na asɛ ɔmo ni kamafoɔ ɛna teachers no bi so efi sɛ nea ɛkɔ soɔ no ɛnkyɛ yie ba ɛgya osuro sɛ wɔkɔka a n'adwuma bɛbɔ no nti ɛna ama ɔmo nyinaa ɛde ahyɛ sɛ ɔmo ho a ɔmo ɛtete ho a nka nyame ne fa akra mu a nka yɛankɔ ankɔte asɛmpa ɔhene Brian, maame fansia na me na wase wo nkyerɛ mu a wode ama yɛ ne yɛtiefoɔ na anwummere abusuafoɔ ɛyɛ nua bɛma yɛ aboa male bia bɔga ɛna wɔde nsɛm nkyerɛ mu ma yɛ ne school no school ne yɛ Kumasi Wesley Girls Senior High School deɛ ɛwɔ Tafo wɔn ne Tafo mu emusieyɛ ɛyi ɛdi nhwɛni mu no ɛhɔ asɛm na yɛ kɛn Kumasi Wesley Girls Senior High School kewegehe sana wɔnum school no wɔn ɛfrɛ no senior house mistress ɛwɔ hɔ obi bɛka sɛ bia wɔtenetene mɔfra nanso no too much of everything is bad yɛsrɛ ɛyɛ a wɔn hwɛ kwan a wɔn mɛfa so ne nkwadaa no yɛ na yadeɛ deɛ yɛsuan koraa mpanyin si yɛsuan yadeɛ ɛnyɛ akwadaa ne pɛ ɔkɔ ɔte hɔ koraa na yadeɛ ha no ebia ɛka ne nko nanka wawu na wo saa de atete saa akɔyɛ
eya na ya se film sem kakrenti no yese saa nso na ya wote enya akwada we se nko a na asem bi ba yesre panyimfo baabi a wo ho asem wo ba na ye besekire yese na yetimi aka no na de wose ye de hye no ye de ahye na front no ubehu na obi akoti aso ade ye beka ne kode nso nipa no panyi kura no free ho ade nipa no suban no onsesa ye no osa de di nkwada no nti yesra mo mo hwe na asem we sei no baabi a wose du wo panyimfo mo hwe nwomesua so aso ye no endru asotwen bi wo ho a ana kokobonsem bi wo ho a yemfa emasa senior house mistress na wo di sa adwuma no wo Kumasi Westre Girls Senior High School ye no wotafo ebusiafo de atia no no na yakọ YouTube Sompa TV na kokọhwe eniema anase nsama hodo a ye kenkan no ho efonyin ene de atia nyina wo ho na brin wutie Sompa kase na nwumre de wo Sompa 93.1 ena afa Sompa 98.9 sunyane yetuo ensem no so enfama mo na ye monwura mo wo Amansie West Messi mo Asante Matem asenom abai krachi panyi ya wo hwe chede ama mampanyi na adoda kwa kufuado eyo no monyafo ni lante olenu wano so ede adesrade ede ama Chief Justice His Lordship Justice Kwasi ene yeboa se ebre ya wo mo ekasa de eye district court ya no ewo potam wo no wo gidi ye se ebraso se wo se konanim efise ni padodo ya wonom ewo bensini mo no ebre konanim nyina no eyade a wonom edo so nte no enka wo free emu ewo eye district court wo na kwa ya ne circuit court ede ama wonom a enka beye wo manage papa na eno enam so nte no wachire mu se wo hawodo bi nso a wonom ehia na se eha wonom wo no wo se panyimfo se ne manimu ya no aban ma ya dom na wontimi ensiesie fama o munkanka ene wakwan bone ya tete aprapansam ya wonam so ewo empotamo ho Tumuhwe dan fefefe ya His Excellency na Nabdan Kwakufuado nyuma pa ye magana enu bi nene ye hu bi wo pechi he na se de mehini na bafo je e kan ye no na ye Chief Justice says court na wosi amaye na efe pa ye district court na hwe pechi enkronkro wo ha e dos pa ye electoral area se wo pechi enko asase nko akra so eye nson a nipa wo pechi no nye nipa ketua ti na se mehini ndi kan ye se enko sre Chief Justice se enko wo sampejam enye the circuit court man no megina sama fudie so na me so master Chief Justice say da sepa odwumadi odi ama yokachi na bebo ama atentrene akoso o emansinim enti se de ehene kan no so won anye yadom ni tipi sam pejam se be ye ensama hodo an ke be se free akọ kwaya na se be kokuma no ni na betimi edi no pechi ase so hwe district here ya man se wesa esopa yi enso ye ni circuit court ha yo district court ba ko ma so kwanta na we abeka ho bienu enti da aban ase Amansie West there se de nyina enim no regional minister kan ye kwan enti wa hye ebo se ye kwan a contractor de na saka nyina no obehwe no we ye ewie enti ye kwan pa na ye hawo Amansie West nim se president so aka so obeye enti se ye nyina ye no e beta president echi ama ye kwan ye hawo no ye ama na nyina abo ye court we ye the funding source near district assembly common fund ye administrator of common fund and this can I see straight from the administrator of common fund the American say court adwuma ya aka san profession the obi esua ebi wo hokraba nipa ne adwuma ba bi dada ene ye transfer the number and omo wo hanin na dodo na ye omo bia no mo ba bi dada ne ya transfer mo dia ba afna court no be chance ya adwuma no hu se bi omo hia obi obe prapra ne obi obebo ha ho ban se efo bia na bo ho ban ya yenkofo obi free kro mu kwan wa ye obi ofri pachie ye enti omo chance se omo ye adwuma nipa dodo omo be se hia aka ho no ndi so omo fa mamu no abi e do maka ho Oni monyafo ni lante olenu ya wano ya bai krachi panyidema adeshe ya wano mo Amansie West mensima sante mantema senom ena enwada pechi number 2 district court for frokra wesi okopa no enam suontini Justice His Lordship Justice Kwasi eni yabua wane penyimfo ahodo ya sante mantam suafo ye rani monyafo Simon Osemesa ena nanom ekohia ya wanom epa dan na no enam suo ena wade ensem wesi etu edwa na yetuo ensem no so na ye fa ye ni kyeremu wo ahoma no so telephone so ye fra kwabena nyako na entie ya yenya ekyere se maami bi anase rabi a wonya mfinshan be se aduonu ekọ na wo makohu se waka baabi anase watina nanom ewo ense do wokura ye fra no oyoko ya no ebe kofodua new dwabe north kroponimo ewo poya matemu na gift tete ni wosen e na esi eba ya kwabena nyako te yankan ya moadwo
Me just miniaba. Hello, Kwabna. Miniaba me joso. Me jidi sa pomo ye. Yakopona do modache. Yo. Boy enchiremu ewu esan na esiba ye. Miniaba emi se yarehosam kese pa esan se ubepie mu ewo oyoko no woni udwaben eye north mansi mu ni nyina no ehye kofodua ase a na enura ahimache na kese yarehosam kese pa ene twade se wo hono ni nyina no ene se apapa wa bi a efre no se gift tete wanya fisia no adunu enson 27 years na eya adeche ye no na ekese kuni ya editato no akasa ne demo ewo ne mamiensa anim a me no kasa yi akokoya ho sem kase pa na ebra Sompa kase esentrofo etweben ensem ne ne police di ekomo no ana omo kyeremu ese o apa na friend say gift tete no one ne ho kan bi e friend say abeku na ewo honomo na me no akasa no abeku no ana mo di kan de suspect no ama no esan so no na enkola no ekire say odi sa enya brasama ode edade abobobo maame no echi ekon echi amasabe wato ya no ewanse do na nseme chemu nya ne se ebra na nkura no ene maame no enyina ne dada baakum na oche da kenya ma nkura no da na ho ansaro di sa enya brasama ne chi ebra na maame no ode bobo ne sa na ye ne ya no ena ocheche mu jibra no ocheche mu no ena nkura no so ne bra hu se nkura no so ne pe ena uti do pobam ode ne ho eka wura asabia me no ekase wadwane ede eko na police for enso mu di tu dwane team say abawe wanya ba bi eko e fere say gift tete wanya fisha dunu enso yi oni abekui ewo ma emienu ono akasa na wo baba akọ deda no be sia abeku no oni abeku ne tena no so no oni abeku no so awo ma emienu na ne wo mu emie eye gift tete ya wato ya no mo nsie do no ne maame esa sebe oni obema no ewo emma na niema so koye ema abeku ntino no kasa efini botomu ayi isika eto taxi edema abeku ese adaworo mo fanya adwuma se da be obetimi nje sika na watimi adibi atimi ahwe de ba no na sebe temu se abeku na nani ese be ni ese no hoye ohwe ese no eyiye anu nti no empanyifo etena ase no mu se da bi ese no timi hwe ese no so anu nti o ma gye ese no e da fi ne nsem anu nti fi bro mo gye ese no di fi ne nsem no e ka me ase adwembone and let me abandon pa omuchemu say efie a omutum kwasise no about your friend say gift tete ne maame and na di ni botom sika asidan no e dey mom so mo ntremu e wo kofori an wo bro no eti ekurase e do cabbage fu e dey e bo no ho ebra na ebra asem. Hello, Kwabna Otemeka. Me talk apa. Aha, te kwa kakla to asoma ye. Aha, na sadam no ekase no odene ho akamura no tia police for enche no ati o makata tima chima no kopotia oku eye amaame no nemumu no sam no chemi se enye ngonwa taxi na omoji edi fini sem no na akoposa de mo nya e ba se fido omoji taxi ni fini sem no enya de asumge aba ewo omontam eda na abeku aka na semi oyobi a omufi central region fifi emantamu central region enofi eno bebo ne sisi okufobia hadum na ne man koyi kura ni ti abayo we ma me na hwo from saa abebesi ene ya me no ekasai omatimi awo emma mienu atimi de tuma oguso a ehwe omo ani timi no kasai ni de odin ho atanwura wo bra isanya besem no ewie ama me police for wo afijase akokofa emuno de akopie mu ewo eye ma kire se na be ya hwemu kete pa so ebetimi akoso enkola se me kan no mususu a eri se ba me no kasai be asem na ba ye no abusuafo aba be fa nkora no edom ekose na be ya sabe omo so ania ma kan ene ne ma ya bo se ma mo hu ye no ebetimi atom ho ne atom wo de kakakakra na amasa we ho na bo mu no eso etimi atimi no kasai ni de so motie no kore wo temo yo ko ade a taxi driver fence abeku no wotima we nyakopon anim atime ko no akasa ne yere a me no kasai owo ma mien sa na mienu yo no akasa ne dia amasa dam no kasai odi senya batim we no ode no ho akagura Kwabra na wo kan sem bia ye oba na busuafo na aba behwa na se be ma na busuafo na aba ho oba no abusuafo na aba ho esan se na me kan ye no be bia omo eche taxi na abante ne di adwuma no ni nyina no oba ne maame
ɛna de ne bottom sika ɛyɛ de ma ɔbɛrima sɛ na bɛ obetumi ahwɛ ne ba no de ama no ɛno nti me no kasa ne deɛ ɔbaa no maame ɛna aba bɛfa sɛ de ne nananom ɛde ɔmo ɛkɔ bɛrima no fifi matam anasɛ fifi matam a wɔfiri ne de abusua no wɔn nim baabi a ne fie ankasa wɔ abusua no wɔn di nkɔmɔ no wɔn tumi kyerɛ sɛ bɛrima no ebia ne kurom ni anasɛ ebia bibisa na ebisa sɛ so abusuafoɔ no koraa no wɔn nim ɔbɛrima no ti anaa ɛsiane sɛ hwɛ bɛka yɛ no kyerɛ sɛ aberante no obɛdi ne nkwen ɛwɔ kufuo bi ha no mo ne nkwen na obɛdi no ɔde bɛhyia abayewa no a ɔmo ɛde ɛwɔ ma mmienu de fi nti ebi a ebɛtu aba sɛ ɔmo nim ne nkyi ebɛtu so aba sɛ ɔmo nim ne nkyi nti afei asɛm n'aba no yɛbɛgu so aso de akyire ne ahwɛ so ɔmo nim ne nkyi a ɔmo bɛtumi atɔ no wɔ hɔ akɔkye na na sɛ sɛmpo ɛna polisifoɔ nso etu anamo ɛde afa ho ayɛ akwanti fia wadeɛ na ɔmo wade yɛ nti na ɔmo nim bɛrima no kora nkyi kwabena ma yɛ na asɛ wae na yɛmfa wo nsi asɛfoɔ ne di akyire ma de ɛbɛfra to bia no wɔ saa ɛde ama yɛ ne yɛtiefoɔ Ebusia ye nua bɛma kwabena nyako ɛna wɔto nkra yi ɛde firi ɛyɛ kɔfɔ dua pɔtam wɔ ɛde ma yɛn gift tete wɔnyɛ finhyia no aduonu enso ne boyfriend wɔnyɛ ne kunu ne boyfriend ɔne ne tell ma wo mienu abeku ɛna ɔno nso wadi ne dɛm anase wadi na wusa na wato pia afagya wadwane ne namrika obia ehu baabi ɔna nso aplosifoɔ sɛ wɔnom ɛyɛ mu hwehwɛmu na baabi a brante ne tebia no mabɔ mɔden akɔ akɔkye no abanyankopɔn fa gifti ne kra ensie na Abraham kokomo na yɛma abusua nyinaa nso yakɔ ɛne hyɛden abusua nsa ne ɛbɛto aso me kan kyerɛ sɛ 5G drink abedwa so mixer 5G baby obekɔ bia no ye won sanum sɛ ne fa kyerɛ obi abɛwo sɛ 5G ɛna wo hwehwɛ na 5G we sɛ na nyansa den mempanya atwembia we ɛyɛ anono de ne mom ɛyɛ ahoɔden ɛwɔ mu no ɛna yɛ kanfo de ama obi a sɛ obi anya bi na wa watɔba ha wa yɛ mrɛ wa ahoɔden so ateɛ no ɛnsan hyɛ ukubu ubegyina wo na so ɛwɔ all angles na baabi a wopɛ sɛ wobɔ adwuma fa bia no watimi abɔ yankase hama ɛne yɛ nuaba ahodoɔ bi te sɛ green tea grapes guarana grapefruit and ginseng any akeka boma ye de 5G nti no ɛyɛ ahoɔden ko a ɛne apɔmuden ɛna wɔnom 5G no na wobenya mesro ɛyɛ Sompa FM abrosem ha ya na Sompa TV ye hyekyea ya na wobenya ɛyɛ 5G mesha enso atɔ ne doso pom dodoɔ bi a wopɛ bia no container be miensa na se num krapa na edu a ye benya ɛde ama wo number na wobɛfra ma ya bɔ wo nkyeremu ana sensem bi sɛ bia ye de anu ya ma no ɛyɛ 0246 270 221 0246 270 221 Sanso ena yedi mizo aba mizo free juice anase mizo free drink eno enso ewo ho ebusua ye nya bi ne betimi abo papa enuaba hodo mu ahodo ena ye chinchimu nsuo no ede aye eye mizo ninte no wobo modin nya bia nkwada ne titu na ya omu hu hia me mesro wo mu pe drinks pa na so no enye drink bia na wasa wode ma oba esikire ene niema ye de soso nsuo mu no edo so akwada na enom no wonim sa wo onom ani ahoden anasa wo onom agina ne nkɔ wieche no na wode yade ena eba mizo de entesa no preservatives yemfa so mo bia so mo eye natural fruits na ena wonnom no etese de wada blobe no na wudi anasa mango mu no na wudi sa pepepe ena ewo ho ye de mango de ewo ho grapes apple pineapple ene de keka ho ni nyina so no yaka ni nyina so bia bom de wo pɛ bia ne anka de ebi a wo pɛ bia no wo ba se no ma wo nsa bɛka bi eye Sompa FM ne Sompa TV abro sen ye mo kuma se soame Shell filling station no yene no ena share fence wonte no abra ne bebeje wo de wo ne duduo mo baby biara obekɔ bia so no mizo ene 5G ya kan for the amount number no 0246 270 221 0246 270 221 ebusia fo mpanyin se kwan wasade akora kowie wa aboboa no ododo akwanwa obakofo entena so nkyente no ahasenom ena enwumre no nsia kase boye de beso Sompa 93.1 ene Sompa 98.9 sunyane ne kumase no ye de ne nyina esie kukwa Veronica Jando anase kase enkoma no na trafide na chi echinchim ne fruma ede ma ye kwa kujasi enso ewo ho Dave enso ewo MC a omunyina yo mafam de school fees mo
ye pike so ebo ye chidomo a enwumre kasia no ye de ebeso mo kasia bofo no nyina so ya wonom ewo Kumasi newsroom ene Sunyane newsroom nyina so no ye da wonom ase wonom eye wonom afemu de ye Rosanti ye bo Benedict ene semufo panyin enwumre na se kese enko enfama na enwumre mi ametena se edema no begu nsem ni nyina ho asa de ma mo no edi amedege soa ne ohene yire maame ekua yeboa esiama yada mo ase ema monitor ekronto Sompa.